Within the Nana Kojo Amwa Ampim, Okojabo, Nana Urusu Efree, popular known as Nkojobri, the Dimpa Manfonimu by Nkojobri, Nana Osate the first Asantino Dikai, Neba, and Nana Urusu Efree, Nana Usu Efree, and Nana Kojo Amwa Ampim, Okojabo Sabre. And some kakra me pese me mama and sign etiasense no kre ahwiase man kontumpo ediade adentina no kre ahwiase man kontumpo ediade na Kojo Amwa Ampim okoja abo pantampra pese ke madu mfiti a me ho ba fifi dade nkonso a ya ntimi amfambo kashi me kasa so hwa asante amamre ene amane no sabre Abibri mu man ene asante man ne Ghana man yato ya mamre ne yamane ato atwene ene yakofa kwasi kokko anase kwasi bruni amamre na eno ena amwaye asante amamre ne amane kwaso yewura krobia asante kotoko na ositutu otikoko so otikrawio so ono na okko ne sa ne okon na oje sase no eto ede ma asante man ne sigada ene Ghana man Isenti nananom ye nhyehyɛ eto se yetete nsase a asase yetete ye kyemu miensa mu baako eye krobia asante kotokoti kokoso te krayo so ne dia na mienu aka na ye kyemu nan enan no na baako ohene a wote akonya so a wohwe so ama yewura krobia asante kotokoti kokoso te krayo so ne dia baako abusia wo no so eye baako nso ye de yempuntu dwuma ewo kronom ena baako so eye ono ohwe asase ne so ema na beto ye no so ono so ede baako nanso ebesi na esanse no kwahwe ase man kontumbodi ade no ana no manyefo no bebre wo hono a tin sase a yewura krobia asante kotokoti kokoso tikrayo so ono ankasa no a okọ ne sa no oje asase ne to hono bebre emfa otumfo de enko nampo community no anase produce no mu de ye mbuduma no na nanom bebre enso afomafa se wo konkro bi so a wo se be a yetete wo se bola unika semse sanitation bo na no aton be a yate ato wo se hospital na anase ayaresabia na waton be a yate ato wo se be a di be community center anase enije bia ye be transfer be ye yi a na o mato we enema bia ekoso a emwa na emma ya mamre ene ya mane no enkoso eno na Kojo Amwa Ampim okoja abose metu sa we agase emma Kojo we ni asem kakra besemede ma nanano ahemfo ene timemfo na mosibu emaseko nto piao